Ebre. Nana Nchua, Koso Hima, Cecilia Sidwa. Christiana, This is Celestina Ango. Ferme Oscar Champo. For Coco. Samuel Atajamera. There were women, I mean, packet to na Auntie Coco and Koso Hima, or any packers, and Tino of family say, Mina may ketwa, Umu, into Bibiarano. Now was a mina me, if you send me up of Frau. So now a woman dear me of pain, Auntie Coco, and some Auntie Mansa, and a boo boo, na Kutisco, no power, Na me dina chipe. Na wadi mi ma ware bi. Na Auntie mpene so okruko se munum a. Auntie mpene so no kra mama. Se wati se ma ware wadi mi ma ware. Ti ono oba be fa me. No be fa me. Konkret. Kwa mpoku ni akosua. Enti mi no na ya se twins nipa miensa. Enti ti se weekend sa no no amaya ba Accra. Na me de na metumi ya medemu. Ya me wo ho na me si da bi me ntra. Enti se Christmas nsu du a otontade me Christy Akos. Ni ice center for photo no kura wa hanu sisi. Ante de oye nipa no aye yanko ti center for miensa. So me ma asem ya din. Eni nti no ne me nka. Ti Auntie wo de me kasi anhaya me boa. Ahaya papa. Ahaya titiri bi da wo man ti sufri odamu akosha ambulance mu no me yewu ko hinu mu ne ekita me mu Mano, na mari my name. So me no ina free. Me ya bebre na so si ane se oyare chere yenti na me de ndo nyame ase. Se wa frɛ no. Auntie Coco de oyere ma me prekupe. Ine no tena no man wanye me bone da. Ofa me ye na de nyina. Enti bi so me dor me penasem. Penasem ye pawe ni papa panso. Opo bia sem odo bia. Onye yi ofo bia se ne ba ofo bia se ne nua. E ka se mi sua no be 8 years 9 years. Ma menyemu a okọ no ho nkran. Na wa kototo niema ama no. Every doctor so na me de hunu ye. Sound of so no ya be mu na me no quarantine Central Police Station. Na me no patrol ni ehwam. Na me no mu bi na me de ma sound of. No Central Police Station. Sa no point adwuma ba ye na. Omo de ye kokolebu. Sa ta de tie pe no se enko ye krom rawra. O anti e kam o obi a oye boko be na me maso ye den. Nti me wa kwatia na me ko school na me jaaye na me ko akwatia. Nti me wa kwatia na nte suma ya jamfi no wa bankran. Se o ma ohwehwe me. Ti antinti mi fi akwatia bae. Me bae no tenante no disco asema me na me mpe. Na me dwani saba wawra. Na me bedo awia burobi. Na me nya sky. Na me kobo nkoso hema ne anti o shebra ma na se me pese me konka. Na me kusua adwuma. Ana wo frɛ ante no ka kire na se me pese me ba na nchen. Na me besua adwuma. Na anti so fine. Me go an paso anti gina mo ne doctor Renchi. Wade me ko share adwuma no. Oye makuma enini nua akububu. Ene tena awo. Enini nua no ewo ye no. A ohu sai me nini nua ba ma wo. Oso mi mu pa. Amini yo nipa bi a onye yimu. E kasa wan so mi mu ana me boa. Oso mi mu a sonkola nu. Sa bibi ne hia me a. Wa ya mankwala. Ti ma me ni de yo nipa bi a enini nua ba ma kwakububu wo ye no. Wanya me mu da. Kita me pa, kita me mba. Na papa bi wo frɛ no boafo. Me na obrafo no nkrofo no. Na oso obeware no. Papa no so oka no nam. Me so me sere no. Na oso obekwa akɔhwɛ adwuma ma 37. Ti mi turu kwa me ne ye kɔ 37. Na papa no di ekogya ho no pena. Isi anti nware papa yo. Osi mi sisa no so mpe no ho asɛm. Na bɛka kyerɛ no biara osi yo. Nti yaka Mr. Oponchi wa 37
na Mr. Oponti hwɛ adwuma wɔ 37 ma no ne yɛwɔ hɔ saa na wɔsan hwehwɛ polisi mu adwuma yi na wɔde ma ba biara a wɔbɛyi na akɔ biara medi n'akyi na me pɛ me ka kyerɛ abusuafoɔ sɛ me de me ni me nuanom yɛ tena ase asomdue mu bibiara a wopɛ sɛ ususu hu no woka kyerɛ oyi a no ama wɔ adwene nti yɛntena ase tɔkwa mu yɛtena ase anigye mu nko a ante mene no wɔ mrane a tembia menya duru hɔ pɛ kasi kɔkɔ nie ɔsɛ mene no jutu onye keka biara onye no de ne brɛ nti da kro na mi bisa ante sɛ ante na adenti na wo mpɛ ma asɛm sa na ɔyare mu na mi bisa no ɛna ɔse wasɛm yɛ de ɛna mi so na sesese ma nyi no ma adwo ɔso pentokwa ɛna nadamfo bi ba na ɔka kyɛnse mi nua kuma we yɛtua aduane a ɔno di ɔwɔ ka na me maame abɛtie aduane no na ɔde ama me edikan nti saa nneɛma no ɛha na me sɛ na ante na sesese ma nyi ma awi me sa yɛ saa adwuma no bi mu ana ɛna ɔse da bi anti kɔkɔ boa yɛ pa ma me nyimo pɛ ɔno a na totɔ ne nneɛma nyina ɔpɛ doctor Frank kwaku Frank free hɔ na me nua ne kwamna ne esi totɔ wɔ nneɛma ma wɔ saa ne ade ɔwɔ dɔkɔ nso na sha no fo ne kwamna no wɔ kanisi ɔhɔ no mu didi e bibia anti ɔno anti ha ona futo na amantie no waboa me pa na me na mamfa ma adwen ama no nne no mahu mfonso awo fredi so ase se nyankopon ama wo kwan ama wo tie atimi aba be ye interview birthday no po etwamu ni dress si ye bedi ama no se ne ana no yare no eti no ti ye bedi birthday no ama no na so owu kura no bewu a no wahu no nyame nti da edi birthday no se wo hɔ a wo besunso ebe wo de mpɛsɛ me ne nuanom ne me kasense no yɛ nyinaa yɛ baako we sise waboa na me ka kyerɛ busuafoɔ no nyinaa sɛ ante kɔkɔ ɔmpɛ no ho asɛm ɔyɛ brɛw nti mesrɛ sɛ yie no yɛnya no bɔkɔɔ brɛw sɛ ne ɔte no yɛmfa onua adɔ ne biako yɛ ɛnyɛ bibi abɔkɔɔ asɛ na ante no ɔte no ɔmpɛ keka biara nti ayie no gidigidi biara yɛnhwehwɛ yɛmpɛ basabasa ɔno deɛ ɔmpɛ ntɔkwa kura o me na menyɛ yemu nyinaa me ne ante ɔhɛbra na ne wobɛka yɛ de a yɛmfa nkyɛw 22nd my 22nd ebe no afi hospital 23rd e no beto mpam yasie no 24th yasie 24th wi a 25th e be kɔ na asɔre na kyɛ sɛ amanfo e be kɔ no anya kan kɔ na ne ayɛ ka ho ne sɛ emi sɛ na ahyandro kyerɛ me ne sɛ ɔsi saa tam no na yɛ abusuafo ɛwɔ abrochi no bɛnya kwan aba nti wɔba ne awie ayie no a wɔn nso adi Easter and see a baby Easter just at the end of the month. Women in our Easter account and some on Marco. Timichia Bruce for Nina, it will be a rassy. Radio Crom Bra. Kaya seni adawu ya mayenu na wa mayen akwankyere edi yenim kan na yetumi aye na shoti na nuna wia ya de asari aye beba wo Yesu Kristo dinim ene wo pai amen ne samye ya ni ara
bomoni wadini sunkunim yani yesuro nyame wo yanga faiti kone remoye otafuna bomoni wadini sunkunim yani yesuro nyame wo yanga faiti kone remoye mo nye kono nyame beje ni mafo na si wo iye mo nye kono nyame beje ni mafo na si wo iye Otafuna bomoni wadini sunkunim yani yesuro unyame wo yana faiti kone remoye Sorry fi wo nanumu na wo mereba oreba bejewo afi wo bole nanumu Sorry fi wo nanumu na wo mereba oreba bejewo afi wo bole nanumu waduwo ko ma bonga chi refefemo ashe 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 Sorry fi wo nanumu na wo mereba oreba bejewo afi wo bone nanumu Sorry fi wo nanumu na wo mereba oreba bejewo afi wo bone nanumu waduwo ko ma ponga chi refefemu ashe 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 ekoso masu walo pare nene semado maele no pa ekoso masu
Matthew Sempa ti aduonu na ejijemu du na ikosi aduasa. Matthew Sempa ti aduonu num ejijemu du na ikosi aduasa. Mama yenti Awurade asem. Matthew Sempa ti aduonu num yimu du na ikosi aduasa. Mama yenti Awurade asem. Na ekese onipa bi a wori tu kwan akọ bi na ofre onu ara ne nkoa na odidi owo share wonsa na oma obi akọ talent num na obi akọ mienu na obi akọ nso bi akọ said ye won mu biara aho ode tie na otu kwan na ntemara ye wonya talent num no koi ye koyo adwuma na wonya ho talent num Sara na dia onya mienu no so ye tonya mienu ka ho na dia onya ya ko no de okọ kofunu fam na ode iwura no sika ni no sie na eche no akwa no wura no bae na oni won bebu akontan na dia onya talent num no bae de talent num ka ho ba se owura talent num na wo de share mensa hwe manya talent afoforo num aka ho na owura no se lo se mo akwapa ne no kwafo wedi kakra ye ho no kware me de wo besi nyama pii so ko owura anije mu na de onya talent mienu no ba se owura talent mienu na wo de share mensa hwe manya talent from mienu maka ho ni wura no se mo akwapa no kwafo wedi kakra yi ho no kre me de wo besi nyama pii so ko wura anije mu na de wonya talent bi akono so ba se wura minum wo se wo ye onipa a wo ye den na wo twa fa ko a wo nuae na wo boaboa no fa ko a won fa mpete enti misro na me de wo talent no makosie fam hwe wagi ni ana ni wura no bua se no se akọ abone ni oni hafo wonim se mi twa fa ko a me nuae na me boaboa ano fa ko a me mfa me mpete enye anka se wode ni sika no kwahye sika sesanfo nsa na maba na me ba ma beje ma age na eho ne eho nsi ho enti monye ne nsem talent no na monfa nkomade a owo talent du no na obiara a owo no obema na ne awanya abroso no so na dia oni bie no die ode die ewo no mpo beje afiri ne nsem na nkwa a ne ho inni emfaso no monfa no nkoto nhwene akirichiri sum numu ehọ na usu ne fitwe wo Awurade asem ni amen amen Yesu kona
nuanom adɔfo wɔ Kristo Yesu din mu Kolose futi abiesa ejema bienu abiesa o se na ejema biara a moyɛ no mo fi okra mo nya no se mo yɛ ma Awurade na mo nya ma nepa Awurade ka yɛ ho no yɛ de biara yɛ tie na asɛm no a yɛ tie lo kɛkɛ na mo yɛ atumi ayɛ ayɛfo e de ahyɛ no Awurade din ano Kristo din mu nti amen ɛne ti Awurade si an sɛ wona sika nyina firu ɛne ti yɛ wɔn ɛmoa na wɔn so wɔntumi ɛmfa nsie wɔn adɔfo yi ebisɛ wasɛm sɛ obi wu na wɔn nsie ni a wɔn ban mpo nso wɔn fa so sene no ma wɔn mpare wɔn wɔ Yesu Kristo din mu Awurade sara na mekɔ so wɔn hyɛ wɔn nsa sɛnea abae na Awurade woma wɔn ebisabisa wɔ Awurade ɛho nsɛm bebree efisɛ wo deɛ wo na wonim nea woyɛ na nea woyɛ biara no ɛyɛ ma yɛ nti anɔpa yi so na ka wɔn yɛ emu hyehyɛ nyinara etu hyɛ wɔn nsa sɛ ɛbɛyɛ asomdwie ɛkɔ so abɔ mpaeɛ na yɛde ɔman na ahyɛ wɔn nsa firi mmɔfra so kɔsi mpanimfoɔ so Awurade sɛ wonni mu a wonka ho a yɛntumi nyɛ biribiara yɛyɛ kwankyerɛfoɔ yɛn yɛ futufoɔ siesie yɛn ma yɛn kuma pa kuma a ɔgyew wɔ mu kuma a ahobrɛase wɔ mu kuma a ɔdɔ wɔ mu Awurade na yɛtumi de adodɔ yɛn ho na ayɛ asomdwie Awurade sɛ yɛyi firi mu a enyiye ɛne nti siesie yɛde mpanimfoɔ a wɔn da kuria no hyɛ wɔn nsa Awurade sɛnea wasɛm ka no si yɛmmɔ mpaeɛ ma wɔn na yɛnkae wɔn nso efisɛ wode dwumadi kɛseɛ ahyɛ wɔn nsa Awurade enti sɛ wɔama mu a wɔama wɔn nyɛ nsa a nimdeɛ a Awurade wɔntumi nyɛ hwee ɛne nti anɔpa yi yɛyɛ bisa wɔ Kristo din mu sɛ wobɛma wɔn ahobrɛase honhom ɔdɔ sononko honhom abokyerɛ sononko efisɛ enipa ho adwuma na wɔn yɛ ɛne nti Awurade ka wɔn ho na ma wɔn saa nimdeɛ nyinara na wɔmfa nkita ɔman yi Awurade ne korakora no sɛ ɔde nyamesuro bɛka wɔn ho na wɔn nso atumi ahyɛ wo din no anuonyam na ayɛ asomdwie Awurade yɛbɔ mpaeɛ yɛde ɛnɛ dwumadi nyinara hyɛ wo nsa ka yɛn ho di anim kan sɛnea daa woyɛ ma yɛn no Awurade na yɛnim sɛ wahyɛ yɛn bɔ na waka sɛ wo ne yɛn wɔ hɔ nti ma yɛn suro yɛfa ɔhaw mu a Awurade wo ne yɛn na ɛwɔ hɔ eti wo bɔhyɛ yi nti no Awurade yɛwɔ akokoduru sɛ nea ɔbɔnefoɔ no ahyehyɛ biara no wotumi nti w'ahoɔden nti bɔhyɛ nti yɛayɛ nkonimdifoɔ na yɛbɛkɔ so ayɛ yɛda wase ɛnɛ anɔpa yi sɛ wɔtie yɛn wɔ Jesus Christ din amen adwohoro aba yɛsɛ ɔno na ɛhwɛ na ɛyɛ wɔn yɛbɛgyina akyire aboa no no ne ɔpani bi afrɛ no yɛboa Moses agya Moses ɛte krikyɛmfoɔ maame bi afrɛ no yɛ akɔkɔ ɔno na yɛbɛgyina hɔ na yɛtotoo yɛ kɔbɔ asafo amanneɛ na ɔhwɛeɛ no ne yɛmma yɛwɔ amannɔne no tam a wɔba a ɛbɛtumi aboa yɛ nyinaa no ɛyɛ sɛ ɛyɛ March da to so aduonu mmienu ɛbɛkɔ yi no afi ayaresabea abɛsiri pe March da to so aduonu mmiɛnsa ɛbɛsie no March da to so aduonu nnan ɛbɛkɔ na asɔre wɔ EP nti na saa na bia na abusua sɛ bɛmfa mekyerɛ mu na nkaebɔ ɛsɛ bi si no sɛ yɛba baako afrɛ no ɔbɛne hɔ a adwohoro aba ɔno nso sɛ waka baabi a ɔhyɛ mu nti ɛyɛ saa deɛ ɛyɛ sɛ yɛde bɛtoa so prɛko nti ɛyɛ saa
busumi to so adonu nsia ebeko yi mu adonu son ebesie mu na adonu motwe yakona sorry ayesa busumi January mu a tinasa nkrabo na abusiafo Gana busia pense enfama munyina na se sore ha ehwehwe abusiafo na omani nyina wo jamra kumu ya konto aso bidamu nyina ase yo shafo ya damasi
Gasia na se film lemlewe Yebrania Santine Utiburu so kuma ni chojla Yebrania Santine Yefra pramuso na yebisa biso ya panahu na yebisa biso ya panare Ochefuna na fwa moyen Baby asio hifa Oteba maso na ne Abwanu wakwano tuadiasa Aye nane na wabemo aye nane Ese tutu obema Wati kwa swe nane bema bebe Aye nane na wabemo aye nane Nase tutu obema Wati kwa swe nane bema bebe Si bantu makotie si bantu makotie eno na mo ya pe na pe ni adio no so na le ya juasino ana say ya juasino si bantu makotie si bantu makotie eno na mo ya pe na pe ni adio no so na le ya juasino ana say Signor, si bantu makotia, si bantu makotia, na moya pena peni adio no so. Na le ya juasino, anasaye ya juasino. Si bantu makotia, si bantu makotia, na moya pena peni adio no so. Na le ya juasino. Say yeah, you are singing no. Si bantu makotie, si bantu makotie, eno na moya pera peni adio no so. Na le ya juasino, ana say ya juasino. Si bantu makotie, si bantu makotie, eno na moya pera peni adio no so. Si bantu makotie, si bantu makotie, na moya pa na peni adio no so. Na le ya juasino, ana say ya juasino. Si bantu makotie, si bantu makotie, na moya pa na peni adio no so. Na le ya juasino, ana say tuwe ya juasino. Otiburu kuso kuma ini chojira Otiburu kuso kuma ini chojira na moya pe koto kwa ne jahini so na ne ya juasino na say
Madam
Yeah.